Sɛ sɛ mefrɛ Nyankopɔn nka ho na ɔmboa me. Me ba no so ɔyɛ sickle cells nipa nti me kuma ɛti me kuma ɛti. Nti eh wo baa yɛ no a ɔmo sɛ ɔmo yɛ no CS anɔpa no dɛn na ɔmo aka akyerɛ wo? Ɔmo ma yɛ me sesaa me nduro ba yɛde sii ne so ɛna ɔmo sɛ ɔmo rehwɛ nti yɛn tɔ bo ɔmo bɛma yɛn referring letter any hospital bi a yɛpɛ no na yɛn fa no. Nurse nni hɔ nurse nni hɔ obiara nni ha nurse nni hɔ ɔyɛ hwee doctor nko ara na ɔtena hɔ nti ɔkɔ wei a wei. Sesei koraa dɔkta koraa bɛgyina hɔ sɛ memfa me ba no pill mbra na ɛyɛ sɛ ɔntsena hɔ ɛnyɛ ɔno na ɔbɛka sɛ madam fa wo ba pill bra wapue sɛ Sylvia Kansi maame fa Sylvia Kansi pill bra ɛnte saa koraa dɔkta. Nurses ne midwives strike no ɔhaw a ɔde abrɛ wo no. Ɛyɛ den papapapapapapa ɛyɛ den ɔmo wɔ ha adwuma no bɛyɛ dɛ nti ɔmo nni ha nti adwuma no ada fom. CJ, wei akɔyɛ te sɛ besepa ne koni ne haban mpanyinfoɔ sɛ yɛtase no bɛnyansafoɔ mu wahu um, nipa dodoɔ a yɛbɛfiri mu saa bere yi no ɛne ɔyaw a ɔmanfoɔ bɛfam no sɛ strike no twitwa a yɛntumi nsa mfa ɔmo mma mm. na ɛno nso na ɛtɔ da bi a ɔne anɛɛsefoɔ no di nkɔmmɔ a wɔn se mpanyinfoɔ ahu saa no nti o nɛɛsefoɔ deɛ moyɛ abadayɛ Ɛna nɛɛsefoɔ deɛ mo adwuma ne sɛ monye nkwa. Mondwen Enti na mondwen adehyeɛ no ho, na mondwen ɔmanfoɔ no ho. mpanyinfoɔ pɛ sɛ wɔn de Ɛɛ. wɔn di agorɔ. Enti seesei no, akwan te sɛ ɛɛ wɔbi esu n'ani. Wɔn no hwɛ a adeɛ a ɛbɛboa wɔn ama wɔn adwuma akɔ nkan no, ɛhɔ na wɔn adwene wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso sɛbe wɔn sɔre a wɔn kɔba. Wɔn nso wɔ abusua, wɔn abrabɔ mu nsɛm bɛtumi akɔ yie. Saa bere koro yi ara no, akwan te sɛ deɛ asono mmienu ko wɔ kwaeɛ mu no, Emu nsensan ne mu nnua na ɛbɛbrɛ. Wei ntɔkwa a wɔn ne aban asom dendenden, Ghanafoɔ na ɛbɛbrɛ. Ebi ne sɛ na akɔ kan wɔ pemfoɔ a yɛsi kɔ fie ɔrekɔyɛ dɛn? Hwɛ maame yi, wotu so ha ne ba. Yɛka yɛka, woanhwɛ yɛ obi bɛfam ahwere ne nkwa yɛ sia. Sɛ nipa no Nyame nya na kɔ yɛbɔ ne a, mpaeɛ kwaku. ɔmma biom. Nyame na yɛbɔ ne Fie sɛ mpaeɛ. wode no bɛkɔ private hospital a. Ɔmma Nyame na yɛbɔ ne biom. mpaeɛ. Na yɛde wɔn akɔ hospital koraa no hwɛ mma ɛkɔ awoɔ so a wɔn nsan nkɔ fie. Ako na obiara ka so ɔkɔ private hospital a hɔ koraa bɛyɛ ma. Bɛyɛ ma. Wobɛyɛ dɛn wahwɛ wɔn? Eti na ɛden ɛden wɔn hwɛ na mpanyinfoɔ no anim anim yiaa baabi ɛwɔ so wɔn de to bi wɔn mfa nto na asomdwe mmra na Ghanafoɔ yɛntumi mmɔ yɛn nkwa ho ban. Mm, judgment debt kora yɛtua nte sɛ nurse nyɛ nkɔ no nkɔyɛ adwuma. Ɛna ɛna apart from that no ɛɛm ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛhwɛ yɛn ho yie sɛdeɛ yare deɛ obi ntumi nkyerɛ sɛ ɛnnɛ anaa ɔkyena obi bɛyare mm. na mmom ɛmaa yɛ ama nyɛ nneɛma a ɛbɛtwetwe yare abrɛw mm. saa bere wei mu no ɛsan sɛ saa bere wei no mm. ɛyɛ bere bɔne woanhwɛ w'apɔmuden ho nsɛm yie na wankasa wokɔtwetwe ba deɛ a ne neɛ na waa na wopɛ. Wobɛsɛ ɛno deɛ is everyday thing da bi a wɔ sɛ wohwɛ w'apɔmuden so yie na sɛsi a mpɛmpɛnsoɔ a yɛwɔ yi deɛ mɛsrɛ sɛ eh, health ministry sɛ motie a m'adesrɛ yɛ baako pɛ apemfoɔ nti mmaa a ɛkɔ awoɔ so nti mmaa awo foforɔ nti mmɔtɔfoɔ a ɛnni mfie num nti yɛsrɛ mo Monsan nkɔ adwuma. Esiane sɛ saa mmere koraa a ɛwɔ mu yi koraa yɛ polio mmere nti, sɛ moba abɛtena, wɔba abɛtena fie na saa adwuma wei nyinaa yɛanyɛ a, ɛnyɛ sɛ nsunsuansoɔ a yɛbɛhu no nnɛ nko ara o. Akwadaa bi a ɛwɔ sɛ yɛsɔ n'anum, yɛnkɔsɔ n'anum. Deɛ ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ weighing, yɛmfa no nkɔ. Mpane a yɛde wɔ wɔn kɔsi sɛ wɔbɛdi mfinhyia num yi, wɔ bi deɛ bɛpa ho. Ɛyɛ nneɛma bebree. Covid 19 Mɛsrɛ, contact tracing sɛ ebi mu ka ho. mɛsrɛ, bi mu ka ho. Enti Well, ɛ- mɛsrɛ ɛha- mmaa apemfoɔ, nkwadaa. ɛha Nti mo ne ɔmo nkasa yie na yɛ nurses foɔ obiara nni hɔnom a wɔde yafumpan hyɛn abɛn a ɛyɛ yie yɛnim nanso kakra bi a moayɛ yi obiara hunu mo mo ho hia hia yɛnim dada nanso ketewa wei koraa a moyɛɛyɛ no moakyerɛ sɛ yes biribi kakra wɔ atiwa yɛhu adwobrɛw yɛsrɛ mo monkɔ adwuma Yɛn nyinaa bɛka bi ama mo. Yɛn nyinaa bɛsrɛ bi ama mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔman no obiara akoma bɛtɔ ne yam. Na wo ara wote fie. Hwɛ, midwife bi ka kyerɛɛ me sɛ n'anigyeɛ ne sɛ wahwɛ ɔbaa a afei na ɔrepɛ afuro, na wanya afuro, na wawo afa no afa ne ba, na akwadaa no anyin, ɛbɛdu baabi na waba na wɔfrɛ ɔma a, auntie. N'anigyeɛ ara no no. Te sɛ Midwife akwan biara sɛ yɛn nso so anigyeɛ no yɛdeɛ no. yi sɛ issue bi aba na afei yɛatena ha na yɛdi akyire ara na afei wanya result. Yes. Yes. Enti Yes. woabisa wo ho sɛ wote fie yi, maame yi a ɔnye mo a na wohwɛ no na wobɛkɔ adwuma, yɛse maame no ɔkɔɔ baabi sɛ ɔkɔ akɔwo, ɔkɔeɛ wamma. How will you feel? Wo deɛ woaka. Well. Woadua, woagu so nsuo. Kɔ nnɛ kɔte, nyɛ saa deɛ asono ɛbɛporɔ wɔ dua no so. Yɛsrɛ mo. Yɛsrɛ Eh, mo nti apemfoɔ yɛbɛsrɛ nti. na mpanyinfoɔ nso nyɛ deɛ. Yes, mpanyinfoɔ Ɛno nso ho hia. Mo mo ani mmere na deɛ wɔn bisa no, deɛ wɔn deserve no, mo nfa mma wɔn. Obiara akatua nso no wɔ Ghana. Yɛde dɛm nkrataa no apɔ so no apɔ so toa so hyɛ no nso Duraplast de pipes papapaa ɛna afei ɛɛ tank water tank ɛɛ a ɛwɔ water level indicator nti pɛ bi woka. Water tank. Ɛyɛ dɛn? Water tank. Water. Water tank. Water tank. Water tank. Oh, ɛyɛ kama. Duraplast wɔ edu papapa mi Ɛyɛ obi. kama mi mi obi. Ɛyi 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 indicators so. Red, yellow, green. Eti sɛ wobu nsuo no ma ne yɛ maa. Wobɛhu sɛ green no apue na yellow no wɔ mfimfini na red no tua soro. Nti ɛsa na green no ɛkɔ na ɛkɔ na abɛduru yellow na ɛkɔ na abɛduru red na ɛsɛ ɔde ka. Ɛyɛ kama. Tabia herbal mixture ɛnso so ɛboa ahohoro nipadua nim malaria w'anum a ayɛ a ɛtoɔ honam yɛ wo mmerɛ woyɛ adwuma kakra na wabrɛ Tabia herbal mixture Ɛbɛma nipadua no asan asi ne dada. Latex Foam, your partner for life. Vodafone, the future is exciting. Ready? Na afei Agbeve Herbal Center, wayaresa efie. Hyɛ ne nso ma me abusua sɛ ahwease a yɛ a yɛhwe ne fie. Ɛɛ, bɛhu na obi ahwie biribi agu fam na wapatere so na kum wate ahwe. Ɛyɛ ade a ɛha adwene papapapapapapapa. Enti hyɛ saa nneɛma yi nso ma me. Floors a ɛwɔ fie, fam ne adeɛ Hwɛ sɛ nsuo ne anwa ne saa nneɛma nkanka ne mmofra yi wɔ fie yi, wɔde biribi bɛto fam hɔ, wɔbɛhwie biribi agu fam hɔ, bra no bra no, hwɛ sɛ wɔbɛpepa na ankɔfa saa ahweaseɛ yi a ɛde ɔhaw ba yi, ankɔfa bi amfa amma. Afei nso so steps a ɛwɔ fie, sɛ ofie no steps na woforo a, hwɛ sɛ staircase no so no wobɛpepa so bra no bra no. Afei nso so nkanea a ɛwɔ steps no so, hwɛ sɛ kanea wɔ so, kanka no sɛ adeɛ asa na woforo steps no. Afei nso carpet no a ɛsɛ stairs no so no, hwɛ sɛ carpet no emu yɛ den, nyɛ carpet bi a emu yɛ hatahata, wotia so a na afei apaterew. Dabi. Na afei hwɛ saa nneɛma no nyinaa nso ɛma yɛn sɛnea ɛbɛyɛ saa ahweaseɛ yi ɛmma. Nneɛma bi te sɛ toys ne mmoawammoawa a ɛwɔ fie, yɛnhwɛ sɛ ɛfam no yɛngya saa nneɛma no ɛwɔ hɔ, kɔtia so a na afei ayi wabɔ hɔ. Yɛhwɛ saa nneɛma yi. Afei yɛduru adwaeɛ nso a, ayɛ a yusu non slip rubber mat. Ɔn sɛ rubber mat bi wɔ hɔ nom a wode sɛ adwaeɛ a ɛɛ wogyina so dware a ɛno ɛmpaterew. Hwɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa ebi wɔ hɔ. Na afei steps no nso so hwɛ sɛ mmɔfra a wɔn nnya mfie nsia wɔn nni agorɔ wɔ steps no so. Wɔn nni agorɔ wɔ steps no so. Your life is invaluable. Heaven can wait. Eh, hyɛ no nso saa amanneɛbɔ yi ɛfiri Ghana Chamber of Mines. Wobɛtumi akɔ wɔn website www.ghanachamberofmines.com for more information. Maame ma wo sika no afei yɛmfa de bɔ nkrataa no na apɔ so no ntoa so. UMB ɛde controller loan aba. Woyɛ aban dwumani a 150,000 Ghana cedis in less than 48 hours. Interest rate no a ɛwɔ ho no nso so ɛda fam bɔkɔɔ. Nti bɔwura UMB branch biara na ɛmfa ho sɛ wonni account wɔ hɔ no, akwanya yi ɛda hɔ ɛde ma wo. Less than 48 hours ama wo 48 months na wode atuatua no kakrakra. Wɔ car no wobɛtumi asesa no, masters degree program no wobɛtumi apɛsiw na afei saa eh, fie no a wopɛ sɛ wotu kɔtena mu anaa nso so fie no a wohyɛ aseɛ wopɛ sɛ wowie no UMB ɛma wo saa akwanya no. Wopɛ nkyerɛmu anaa wowɔ asɛmmisa bi a, frɛ 0302 633 988 anaa toll free 0800 100 880. Wɔne wɔn ndi nkitaho wɔ WhatsApp 0266 0204 100. Hyɛ ne nso sɛ nhyehyɛe kakra wɔ ho. Kwaku. CJ. Yɛhyɛ aseɛ mfiri he? Eh, yɛhyɛ aseɛ deɛ a Ghanaian Times deɛ wɔbɔ krataa na yɛhyɛ aseɛ Eh, deɛ wei firi. baako, wei baako na Eh, afei. na Ghanaian Times asɛm no a na mo yɛka yi yɛ yi ɛho nsɛm ɛwɔ ha a wɔse patients stranded, hospitals deserted. Emu nsɛm ɛno no na wohwɛ a mfonyini no da ha kyɛ sɛ nkonnwa no si so ayaresabea no bi wɔ hɔ a bɔɔ nipa baako mmienu wɔn tete wɔnyɛ adeɛ a obi ɛhwɛ wɔn. Na IGP Rampem Asiedu a ɔman mu polisi sadɔm wɔn na ɛda ano. Wɔpanyini na ɛnnɛ wɔde nsɛm ato dwa, wɔpanyini wɔ pɔn boa nu. Wɔse adeɛ a wɔn pɛmpɛmpɛmpɛmpɛ yɛ ne tan a wɔn sosɔsoɔ sɛ bambɔni, woyɛ polisini, wɔhyɛ n'ase na yɛbɛhu wɔ na kuta amanyɔkuo bi frage na wohim ehyi yee, ehyi yee anaa kukurudu PPP na United Renaissance Party APC ho a wɔso boa. Wɔbɛworɔ ka w'afoa bɛte sisi a woyɛ post ne adu post sɛm ɔbɛyɛ amanyɔsɛm a kwan na ɔkɔyɛ w'amanyɔsɛm na mmom sɛ ɔbɛyɛ dua sɛ funtum sɛ wawa polisini a wɔyɛ amanyɔsɛm wɔse da. Ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛsosɔ so. Ɛnnɛ, deɛ wɔbɔ krataa yi, wɔde ho nsɛm aba. Na wohwɛ ha nso a, ɛɛm, wobɛkae a naawɔtwe awiei awerɛhosɛm bi sii wɔ ɔfe so. Nkwadaa bi a yɛse wɔn wɔ Africa Soccer Academy, a Africa Vision Soccer Academy, wɔn adi firi mfinhyia dumienu de kɔsi dunum. Wɔn firi Kronom Afrantwo, wɔn rekɔ ɔfe so. Ɛso fi mu na wɔn kaa no kɔwura ase Twɔngɔn. Ɛkɔwie ase nnipa nsia, wɔn ati nananom wɔn seɛ do. Neɛ ɛse NADMOfoɔ, Atoyerɛnkyɛm Boafoɔ Kuo ne Polisifoɔ se wɔn reka abom na wɔayɛ nhwehwɛmu. Asɛm no abɔ seɛ deɛ ɛkɔfaa nkwanhyia no baeɛ a ɛmaa nkwadaa mmaako mmaako nsia too anananom wɔn seɛ do no, wɔreyɛ nhwehwɛmu na wɔde ho nsɛm abɛto dwa. Nsɛm bi ka wei ho, Ghanaian Times de wobɔ krataa. Ɔhema. Daily Graphic de wobɔ krataa nie, na wɔse GES rebɛfa wɔn a yɛatete wɔn atreni wɔn awie sɛ akyerɛkyerɛfoɔ 16,500, 16,500, na wɔreba abɛfa wɔn ne wɔn ayɛ adwuma. Deɛ ɔbɔ krataa de sɛdeɛ yɛbɛfa wɔn no nyinaa ba ne wɔn a yɛrefa wɔn na Director General, GES, Professor Kwasi Opoku Amankwaa din hyɛ aseɛ sɛ ɔno na ɛde asɛm no ato dwa. Na woba gender hɔnom a, wonim sɛ hɔ hia me, page 13. Wɔse Director yi a wɔwɔ Volta Region anaasɛ Fra mantam no mu, Regional Department of Gender, Misus Lena Alai ɛna wɔse ɛba sɛ mmaa ne mmaamua nkumaa wɔn nhyiamu anaasɛ ɛna ne wɔn nsɛnsɛm a ɛfa wɔn nna mu emu nsɛm yɛ anaasɛ yɛde kɔ nsumayɛm yɛ mmarima abɔnten so enti yɛ ana ɛma wɔn nhunu no yie ne na ɛnyɛ sɛ bi a obi ne obi ada nko sɛ ɔyɛ ɔbaa adeɛ a ɛma ne da nso so ɔyɛ ɔbaa ne baa no a ɛfam hɔ no Ɛɛ, deɛ ɛbɛtumi ayɔ n'awoɔ ne ne ho nsɛnsɛm no, yɛ a na sɛ yɛde asuma wɔn. Adeɛ koraa na yɛbɔ din a yɛse ne ba yi, ɔno ankasa nso ɔyɛ ɔbaa. Wɔse saa nneɛma nneɛma no nyinaa, yɛ a na ɛmmoa. Ne saa so nti, wɔfrɛ sɛ ɛberɛ aso sɛ yɛbɛma nkwadaa no ate wɔn sɛ woyɛ ɔbaa, wo ho nsɛm ne deɛ ɛwɔ sɛ wohunu sɛ woyɛ ɔbaa, deɛ ɛbɛfa w'awoɔ, deɛ ɛma woda nso, yɛkyerɛkyerɛ wɔn nyinaa, na sɛ ɛba sɛ yɛtiatia wɔn fa ahodie so nso a, yɛatumi aboa ayi wɔn afiri mu, na sɛ obi rebɛtiatia wɔn fa ahodie so a, wɔn nso so ahunu na wɔn ayi wɔn ho afiri mu. Ɛno ɛyɛ dawubɔ krataa Daily Graphic na ɛde aba. Page 17 Ɛna ɔse, Monyi mo ho mfiri nnoɔma a ɛbɛsɛe mmabunu no abrabɔ. Wei yɛ Presbyterian Church of Ghana, PCG, ɛna wɔde afutuo rema amanyɔfoɔ sɛ, sɛ woyɛ amanyɔni na ayɛ Kristoni na wobɛkɔ akɔfa mmabunu sɛ wɔn nkɔ nkɔko ma wo papa akɔkora wo hwene mu nyinaa fu dwene, woakɔfa small boy, small girl sɛ wɔno na ɛnkɔko mma wo, fa kɔkɔgye power. Wo mpo a woadi nkyene bɔtɔ, wo so wompɛ sɛ wobɛwuo nti, wonam ahobanbɔfoɔ atwa wo ho ahyia. Wokɔ akɔtɔ car pɛ deɛ ne air bag no te sɛ foam. Woakɔfa small boy sɛ ɔne no nkɔko mma wo. Wɔse sɛ ɔyɛ Kristoni paa na ayɛ amanyɔni a saa deɛ no gyae mɛnyɛ obi da ɛsɛe nkwadaa no abrabɔ. Ɔdii w'akyi a ɔkɔkɔ too tuo bɔɔ obi no nti wabɛdane wo dini. Wei yɛ Clark yɛ a wɔwɔ General Assembly Presbyterian Church of Ghana Rev. Doctor Godwin Nii Noi Odonko Wɔno na ɛde asɛm yi ato dwa. Ɔde faa nsɛntwerɛfoɔ so wɔ UN International Day na wɔde bae. Wei yɛ Ga eh, Daily Graphic na ɛbɔ krataa na ɔde bae. Na Wɔyɛ. ma memfa so na Wɔyɛ. me wɔfa Uncle Bismarck Akandi. Ɔyɛ sɔfoɔ, Presby sɔfoɔ, Reverend minister mu a na ɔwɔ Ebenezer Congregation yɛ ɛwɔ Dansoman. They say yɛde no rekɔ Christ ɛwɔ Accra Central, Christ Congregation. Oh, wo wo ka transfer yi a, me nso so makonta. Ɔyɛ ɔwɔ ɔyɛ overseer wɔ Christ Apostolic Church. Oh, okay. Na ɔwɔ McCarthy Hill. Oh, okay. Kwasi ade yɛ atwa mu ya na yɛyɛ no send off. Send off. Oh, okay. Wɔkɔ Nanankɔ. Nanankɔ no yɛsɛ ɛwɔ Dankyira mpɔtam hɔ bɛ. Wow. Ɛyɛ paa yɛ ano akɔ sra no na aboa na amo abie horizon. Nanankɔ. Nanankɔ. Oh, okay. Mia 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 na me na me nti kuro ni din da. Na nea wate. Ɛne ɛyɛ paa ɛmo ɛmo wabie wo map yi mu. CJ yɛ akɔ yi Richard Layi wɔne ne ye Stella Awurade adom na awɔtwe awie yɛ na wɔn ka wɔn ho bom congrats kɛseɛ nkɔmɔ wɔn na happy happy birthday biom nkɔma me maame wo maame ɔba kɔnɛ. Kwaku ayɛ atwerɛ ne din no brɛ me na ɛnɛ menhyɛn no menhyɛn no. Ɔba kɔnɛ wayɛ adeɛ adwuma deɛ wabɔ bi. Sɛdeɛ nipa bɛyɛ a na wayɛ yi, wayɛ adeɛ papapapapapa. Nti na ɛno woka akɔsi sɛ. Ɔdɔ dukumi nko ara yɛ dɔm o. Ah, yɛ dɔm, ɔyɛ ɔyɛ ɔman, ɔyɛ ɔman mua. Eti ɛneɛ na Elder Kingsley Adai yɛ chairman ɛwɔ London Men of Wisdom. Wei efiri yɛ bra Isaac Boateng hɔ ɛna wɔse wɔde ma wo happy belated birthday. Wɔse Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ paa. Ɛneɛ na deɛ ayɛ no meyɛ dɛn koraa wo pamo me. Ma yɛmfa aseda no mma Duraplus, where Duraplus goes, water flows, Tabia Herbal Mixer, your true and authentic herbal medicine, Latex Foam, your partner for life, Vodafone, the future is exciting, Ready, Nafia Agbeve Herbal Center. Na.